Amwenima. Amwenima. Ah. Amwenima. Ah, Amwenima na friend. Amwenima. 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 Amwenima, sorry. Amwenima. Adepa. Oh, Aden. Then I can't wait to. And there's a brewer. About penny. Lado. It's open myself. Oh, baby. Aden, watch him. Put this open myself. Watch him, Papa. Aden. Then you tell somewhere, see him, me say. I didn't touch him more, Papa. About penny to me, Yantah. Whoa. Kwa koma toya. Oje. Kwa koma toya. Woche ntanka sie. Nana, ntanka sie. Elenya. Aboswe. Obapa. Gai. Oyata. Na wunu. Chedi ade ni chi ye koye ya ni. Woche. So we bi awani baba ma. Na wa ko wa wontafo. Na kode. Kwa bena fachu ofirifie ka wangu mpone nkasa wawu na makosie madie ndi echuo ni mcha na misie meba akodo ya ira ya hu na chira kwai na semwe se na se asemwe die mentam kasie enti obi ada wampese obi kura baboso ama na sunwe ya tese ata abacha na ni yamu ashiro na ni churubote ohuri dia wanyana enti no wasimesira mwada mwada wo obi anka ata ena ma ya di adepane eto owo ani nti awate nti oba penyi sese na mehuna mode ya wa sheme mu adia pena adepa adia pena adepa pabi. Yeah, so watch it. My bonsoya. Watch it. Say ya, and no matter Roma. You win ya. So when you win ya. Watch it. And she says, could I hope you win ya within your best son. Yes, after Ata. No, not your friend Ata. I only swan today. Swan today, cocoa by you. Swan today, cocoa by you. Yeah, watch it. Watch it. Amwenima. Amwenima way. Obi ani fia. Amwenima ni ho. Amwenima na be friend. Ana ni min susu. What do you say you be yemen and I don't know the child? Who see me?
Brebe na mam bramo. Teach you what me the way you do. The guma warrior. Can you so be the baby you be a man as you soon as sensitive as Asem? If I say, none of the she also. Afrakoma. Aden tina ba ya me de wo papa aduane asisu no abeso asiwo. Afrakoma. Me de wo papa aduane asisu no abeso asiwo no. Hey. Bejina. Sorry. Bra. Bejana me nkata. Afrakoma hwe bibi ye. Hwe bibi ye wate me mpa de na wo ya ni hwe bibi ye wote ye. Akoso adon po se wa. So what so aduane no a ka wo fie ba ka do buchi aba. Hey. Me se aduane me ma wo fancy so. Me se me ma wo fancy so. O ba ka do buchi aba. E dey say fon no. Aden na wo te sa. Me te say. Aden na wo te sa. Wo mama fo papa wo. Me sa. Wo ya mam me sa. So wo de me dey agom de ma ha. Me bo wani so am won se wan hye ya. Hye wate. What Asem na make a kire no? See ye hu weni. Me ni mo dada. Enti de wo ye no me. Enya mo won sei. Me nim de otime ye. Afrakoma. Edi Asem. Wakwan, je kan ho. Edi apa na aba sete dumas jamasi a etumpam anda fonton from ebebuada. Afrakoma. Me fiti kotia o, onni na metini je. Wo ya bofra, wati. Wo ya bofra na sabi prebiasa. Se na kanda bobo no ho, na wankanya no ho ne etwa bregu no so a. Abi watena no so, e wo so abe. Wati. Me ya wo ye, me ye pani wo krodwe ma me wani monyama ye bume. Na beka so he wa akete ne bayi. Wo ye bibia to ntan krampa. Akosia dompo. Watch out. Aden na mi je twapoma amana se ne metenten. Sana mteteo. Afrakoma sana mteteo. Wo de wanya wonni esuban baabia. Sana bebe. Eno di sia de se eni kwase wo sia. Waja mi akonam. Sana wo so wo to aso no. Papa. Wo de onu mani so ba bebubu ada kete egu me. Wo ba wo musa me de nti a etan to kwan ne ko so na wo so wa na egu me so na wo de ma. Afrakoma. Aje kukuba. Utu Dabi aba behwete abosiem. Na de ugina o ka kire me se de minimu ane se mi bubu a ebe egu so. Wo ye me awie. Akosua dompo. Nana. Nana ye bibi. Me do aduane asi so. Me brother ma fa ade aba. Me ba ya. Afrakoma so aduane na asi fo. Ana mbisa se o Afrakoma. Aden na wo so aduane na asi fo mo papa aduane amede asi so eno ani o. Abre ya potiri mi abro mi aguso. Akosua dompo pepe. Afrakoma ye o de ka kire mi nya sade ban ka ba ko pe na wo ne wo ye. Te se ni bigina we. Ka kire mi. Nya sade kete pen ne wo de wo ye.
Akosia don po ye aduane mam de ato ye fun pan mu a aba be twe asi wo. Etika kire me. Dansa ben no ne wo ye ni. Papa. Afrakoma sesa. Papa. Papa. Yajo. He. Di oni mu ani o. Di oni mu ani no atwe no ko se Sudan da. No atwe ba me so se. Twaso. Twaso. Kawakoma to ye wate. Kawako oya abofra. Ya bona fra yen. To na obetete no. Kawakoma to ode fa aduane ni siso. Metra ha ya ma wa ye aduane. So se wasibia omna metwe. Memena hu se. Ewo ba ha ene wo bo ha. Ni nyina din pe enso ba ko mo dusi ne ba ko. Fa aduane ni siso. Matina na hunku. Ninko ti amete se. Wei. Agro is meninka eno awo. Wo me kwa mate kwa kwanu ase. Ndi ma agro. Ya ade pa awo. Ai, me hwe kwa me su kura du. Su buru na me ye ne. Me mo wani. Me din fie wo ha na su na ye. Nso wo ha ni ka se na wo kwa di se. Enu ya se no. Ya igba me be. Di ka ye mi no. Tu de se. Me ri de se efo. Akwa sa se de no. Abechew. Sei. Ako yenu yensa enu ensia anso anko edu. Mama. Echiamu. Ni de manda ro mama ni so. Ni sama sam kata. Kwanda. Samucho mu hu na e wa ha. Oh, Dabi, mama de ni jan se so. Na wo ji de so no. Wo so boda bira ira am ya hwenda. Ha? Na se bo so boni be ni. Wo be chede. Obo me na. Boda riba. Utimi agobedu. Ba. Mesere mo enusa abotre. Apai. Pare. Eso mu. She. Wunim. Na sa sem de bi firi wa no ba bi ma wo ho. Ten abaye. Na kyere wo se da di bi twa da di mu. Meso be chose bo sumi buo mo a ye dua bro. Abanje mesere wo ko why mesere wo. Pa boda se firi akọ boda ni asefo. Wo so jai sa mesere wo. Hey, apai janu biem am dina baye. Na kuko de ko fa no yi. Me ma boda masi o. Na woni kwa na boda ma boda am sere woni. Abanje mesere wo. Asem na bebu sai me yiwa no mesere wo. Why mesere wo. Ni pare woni makasa. Pane ko fiere ko kyerɛ ne kasa kyɛn. Na nye sɛ de beto so biem no wahu. Wona wa no ate kyerɛ ne kasa. Wa woni onko ba bia. Hey! Ni me muni pebia wiase o. Ibuade ni mu so ko kyerɛ me amatete o. Aboar ma hawa, ye sɛ ne bon. Dan ya wosie de asem yenu na wo de kasa no. Se firi wo nsa. Ni twitwa wo nsa ma. E de asisi no na de akasa. Agro na wodi. Hwɛ wo yi. So hwɛ wo ho so ye. Me da ase. Hey! Wa ha mi o. Na se na go kotie. Apai, fa so gumo so re sabe enten ko. Ano Micheal minha. Senhor, eu não vou dizer também. Eu não vou jogar na. Abo. Ai. Eu mando. Ya mo, me mo akonya na. Na konya de na ntenasi. Ana bi. Me ha mo ni ma. Na msemba be hwe ha so ha. Amoni ma do amba ha me. Mwani mama ha ne. Dabi. Mwani ma pie wie mo ma fie bi. Asem na aka ne sana. Awia ana opie. Aduane me ye kura si ho me ni de kura. Ama dwendwen de kura beto me so. Me suma kura ma ne ba ofie ha be hwe. Ma chini ko dua mu ni nasi. Ni hu na kira kwan ba bia. Na so de ye ofie sa wa kura bi aso ba. Amoni ma ba ha ne. Amoni mama ha ne. Dabi. Asema okay, asa wa na bom kisa. Yankona yambo na shona na no mo. Kwapia. Now they want three for one. Pai na de.
Asema bani a hope masibre. Uda huwa koye sana obi chemna. Bo pa ya atemba se wunya bote. Ha? Unse techiwa wa boto. Asema be wa boto. Ene se edi menze tunu kom se me boni be ne wo. Mr. Wadaroma, you kono koye sana. Men yesa. Aba me sana mu kwa mu. Fine fasa bo anu. I say be ko fi. Hey. Bo men sasa atechiwa so ade. Nana. Me pa na. Bodani ne ko tete no. Abra. Me ba. Aket esese yetete no wa adehfi na wodi da no. Bodani. Yetete me ba. Se Nana, me dey me susu se bodani na na be fa akula. Dabi. Ah, na ma pa. Obodo no fa hin be fa akula. Sa mene no. Ebia. No more than. Obefa akwa na obodo ma na sede. Ebia. Obefa akula no. Ina na nanu mo abo ne dam no. Ene samenti ase. Simple party. Nana. Ebia ya mo akwa na mane. Ah, ema akwa na zizi. Na se na ya ho se. Ye ba ya. Adede. Asamba, esa onya tumwase. Infiti prekope empo yase. Opo se moja beba. Kakra. Ebepe asam no pumwase bile bebi ya ifri ba. Wati de mekano. Atenana. Conform wo ho. Ma conform ho. Ebebu samu. Ne hu yansa. Ese ofiti wa na o ye de opeso ye. Dabi. Enya de sa. Why? Atenana. Julia. Da. I shall be holy. Why? Fine. Afrakoma. So what's the room? Hey. I'm just sitting in the campus area, but you know. Oh, don't say they give me out of it. Better myself. Be honest, was the baby you in Africa. I'm fine, no. Afrakoma. I wish you can go in and ask you. Maybe can't quite book on Quemi and not watching it. Aben will be no dear bro, you could do. Hey, Papa, okay, 7 previous, who bet enough for baby, and you will some. Nekura, what bodam cran in the baby in a maba time. And 2 per baby, me being come me fee. What you can't just a penny fee and I walk on. No, much not pet him, Hannum, that's so be chamois. What the one car becomes a man to me by ye. My way, and then they be kind. Enemy a chat to I'm the manager at the show to me fear. Oh, Cono, would nothing since I and I bet since I me fear, but more days of the penny in answer and a wacko. May say, Mamma, 1 can't say me so best over people on nothing since I. What it? Doom, Fimi Fiaco, Yantah. Hey! What
koto mo na me de ukwa himfie uwura ma o sa do o sa to pa na odi abie pono wo aketetu akrampo no o so pentunkuma no na me asomadu abo me tu abem wo abofra kra o so ti de na me pani o ma me bibi ka twem pani o dira ha kire Papa, to say, open it and also don't come back. Baby, I will be a crowd. What's in a downfall? What's in a downfall? Ubutu one was who know or the man come, a dim come. Now me I may die, ya. Almost any it here. Almost any it here. Only free mo, Minqua me the hanum, meet me the honum. No, me near high, let me down. Many behind them baby so high. Akosia dompo be madoma woni ne ti ado anwoma so papa akosia dompo ne de ono no me ne ntam enye kama enso beti me afo bi foforo ame ka asem nchira ba ha waso so be kura se kan ya ma yehunu ne enfa se kan ya esefata wo yishim hwe de mitiri ani mprewanyi se me pani wa ha rodua mu ukofa mprewanyi se mpe agumi hu fi agumani mu afi eti so wo he na opewa omra no mama ye ho ade tietie bebra ma amane ama bibia no we papa me that's all the go wo ye de eti a enka onwini sa me bebo wanya ne etini nti so odwin sa me bebo papa be di wo se be di den ko fra ko se do problem I want them. Oh, na me who say, me who see me who see. I say bibi besi. Kosi dia na yebunu. Minim sa kwala sen kam titi dia je na yibi besi suma. Kwa minim sa o shede na papa say dia he na free be. Debi akoko nyina mo na me pie he. Me fi dada. So sampidi e madie no. Me nya hunu na mi o. Emna me wo ntwetweda me beda na judosuum. Ahomachin so hukonyi die agi. Na me san so le ya me ko ya fi ma ko wo ntwetweda me ba. Wa mi asemi die. E ho wa na unji ni so sa akosompa. Sompa. Debi sompa de. Mini ni so beja me ha. So wo ko sompa. Mabere me na misa no sori yansa ma kura sha asesi epra. Ko tie hasu sa mi wura ha na mi wura ha. Sompa de mini ni se wo ko ho onya me ha nko sompa sa. Asemo. Ya ma asemi ni eminya kura ye nense susun wusu kakra bi anu wusu sa ha me busa na so wonka hwe. Amaze se mi hunu de me ye me ho kura. E no sa di pie bebo mu. Ese me hunu kure montene ebrono a me nko so me busa sa mu hunu maami asomesi obi asie ni janhye no so ode ye ma nyinu nkoto se nyinu nkoto no ye hu na ma kuma se me ma ne bi aboa nya hwe pa fa che mo ate se me de ne baaye wate fa che me na nka ma mfa na ma me obi amfa emfa ma chinya no turi me sro de aba nyina fa che wate kokko no kope bi da wa na wabre we ni nyina na atutumi na ji man kama ni musu me tententene saa mate odi ma me ho me kakara me kubugu de aje ni bi me susu wate na so ho nkenteno mate